na de ya na de bia me di ho ya e ma yen akonfo ne se ebedura election term ani kwan se obi a wi sunsun duma bia woda Ede di pefe na eke bibi atwamfonyi di akyɛw sɛ ene nkɔmɔ a yɛde ba no enye ahogono so saa di ka subscribe share na like na fa wadwen kyerɛ fato ase ɛfa emame ya na Asante kotoko ka wɔsese wunua ene abobonua ka ba kyina pa adwuma bi amansan sɛ adwuma a wɔyɛ no eye owu adwuma yɛn nkɔmɔ na kwa aba sese de munim no ɛwɔ ye fidie so a yɛn na di nkɔmɔ bebree nana menua yɛn mo akwa aba banyansa pokasa mejo so menua nana umpo mu tisɛ o ba dia da woro ma metia popa wa sha kotade no there say eni braba nana wo ye dia wo a won seda enim no me bɔ no tofua na me dia mawa ye ka black power oye obi a oye oduyefo oye komfo obosi dim osanyarewa na onim hunhum itintini ni ti awa no enti wo ha obi a bibia no utimi de to nanim ema ono so timi eboa wo ema ekɔ ne dwumadi ya no na na sa ha ye bo ho bo ho 7 days bo ho 7 days ehwa na edi ne dwumadi na ene senti ani abre na hwe na akotade na hwe me nso me de hye me kɔbene ani brisi a na enkwanhia finhyam pimienu ani aduonu miensa yi no ewom senkuntabudi a wo mom hwe ya kwantempɔ nso nsɛm de ba ene ekire mu a efiri opepɔn ne besi obanim no kyerɛ January to March no na hwe nkuntabudi na enkwanhia ne so ate esene se de ekɔso ewo finhyam pimienu ne aduonu mienu me kyerɛ 2022 no enti nkuntabudi a wo mo de eba ye no ekire mu a eye nkwanhia asie no empemiensa ahasa aduanan 3340 eno any road accident a asie emprepre amene wo ekasa yi gomwa enkran kwaso akwanhia si ama enipa dunum dankra nan VIP bus bi ene tanka na wo hwemfonyini nsede asie yi VIP bus ne nkyɛn saa enipa dunum nyina agye kura wo mo antumi anka bia wo mo ato anananom ewo ense do a emprempre ya eno na asie eno na nam so amanya nsapo epese yesane niema badwem ba kwan so na ehwe ni ehu eye no kre se nkwanhia bebra ekoso ewo ya kwan so no se bia na tumi bi wo mu eya nanom abaifo no ne saa homboni bi wo mo bo mu empo ebinum nro makogegye eka ho adravafo ni bi mpo yesi binom ekonuro so ne ade a ni nyina aka ho bi na nkwanhia yi adoso saa na anase eye boapayo broni beka se eye carelessness reckless driving aya na hyenkafo ni bi wo mtwihye na ese ni tura bobanya etwini basabasa no enne de nkwanhia yi ba na enu nti na ye dwane ababeto a black power tumi tuntum se almost de mai no nwuram na yenhwe de ono nso beka e de akyenti kame ho na yenkodi enkomo enkwanhia empema ahasa aduanan 3340 ena asie enkene mpunima ntem kra apem ahanu aduanan mienu wo mu ne etwa elidie otimantem na de kakra bi from January February March 15 cases pe eno on record here ni nyina mu nipa henum aduanan enan 544 eno wo nso wo mawu ewo sanko omo mo prepare twetwe omo nan wo mo nsa wo mo ani ene bebrede nana eno mai yemfa oforisio April ene kotonima meyi kra de nka ho de ne yesisesi nipa dunum ena to anano mo nse do enya meka nkontabudi ho nana mamini ka misaw wankasa sɛ na osi hu enkwanhia yi fa yo menua meda wase sɛ akonya de amame na machia nya sapo ahwefo nyina we de enketo na hu no o ye nduru babia na de ya na de bia medi hu ya a ema yen akonfo ne sɛ ebedura election term ani kwan sɛ obi a wi sunsun duma bia woda oda sɛ mbefa wo man ase enye ize kura on se amanfo opiritumi nti adruwa na ahonhom so epemoja nti ye wura election time yi de se umu wani eba form kakra
say ye beto abase ya ye be wremu a obi campaign start ya na accident ya start cause atam na sika so epie wo manim ntina moja kangu so FM nti ahyase ye kura ye be wremu suko na we dey esa Asante me kai 31st night a ye wremu 2023 na ade chin ya na ete ye kepos nkran kwa so na dankran na nipa be se nan na omukọ atoa so saa nkakra saa ene dia besi ne ye nipa dunum wo mu awi ye nuru ba bia ena se ye nuru ba bia go afi ni o 5th month of this year ahyase ye mpo aka 7 months mu wo dia ma campaign in solid gidigidi wa hu dia besi na ne ye nwura mu na ye hwe ya ne binom kan abefo kura timi dia homa besa kwa mu na ka ni bia hyeda na abebu afa so abefo timi didunsini ebesi akwa mu ahonhom bia wo mu pe mogade aye wo mu neema etimi eye nkonya bi ma enkwanhia no esisa na na eni kan hwe abefo betimi sa homa wo kwa mu sa munya me da se pa bayfo bia no betimi sa homa wo kwa oh na ye sa ansam na yitanya na da obi ka say hurudu sem bayfo nwi nipa bayfo ni moja na na chi bayfo nwi nipa de wa ma sa bayfo nwi nipa ye nim sa bayfo we na enye no kre sa enye no kre bayfo bia ni obetimi awi nipa na mo asase yeso bayfo nwi nipa na enti se mi hu obi o yesunsun adwuma na o ka se we ye bayfo na wa wi nipa nam na o yesi ya metimi sede sa na me fu ya pa na so dem a na me ne yere no ne yekokun me fa ne nan obi se me kra de na ne to na ye me de ebi timi kan kasa ne be ma na me fa ye enye no kra mo no nya bayfo radio so ne ya so dem de etete no no mo ye henefo ye won krofo bi a on se wo hwe abrofo movie a ye won krofo bi ye from holo o mo ye canvas o mo wi nipa no se obi nya se sunsun ni bia on netimi wi nipa okay na on se ye bibi memu ha no saa honhom no ya nya din amma no nti ye be fa ne se obi a o wi nipa bia ye bayi ye classify wo nyina so mo ya bayfo okay na bayi ya ade ya japade a nyankopon na de ma nipa bia nyankopon bo nipa no ma nipa bia honhom enson na wo kra be kan ho na ye 8 nti ye wo before say 8 days in the week esa na ya to di okay nti bayi ne di kan ye frɛ na abayi ubenya sika o ubenya ablabo papa o ye bayi ne control system no okay nti na itwi ne ye say bayi bayi nze nkwanhie si de na wo tena ya bayfo ne mun ka ho kra se wo musa homa wo kwa eto pampim e ma ka ne ade okay na ebi nso se mo akonfo ya nso mo amunim fom ne ade sunsun ne ade mo anso mutimi hyeda ehye e ma nkwanhia ne bisi mo pemoja e de ye mmade eno so ho asem te se ade ba ko wo mu ni se sunsun nyuma no ye wo mu bebre ye wo nkrofo bi wo ho a omo ye canvas e na omo kom ene ye wo bayikom e wo ho ne ye wo nsamankom e wo ho ne ye wo sumankom e so wo ho nti obi a okom canvas kom ne de otimi hihye nkwanhia ne se be obenya moja e de aye na ade e na ye ne ye kom sumankom no se me obi ye me bone na se me hye accident ya mana metima hye ama ne pa sa na no ka ne ba me mfa nse ka afa nipa ba aduonu e no no ka ho aduonu no o hye ama no nkwa na ye nyina prima na dia na me hye no se me hye maka ni nya accident ba me sunsum na mana kokoma maka abọ no okay ka ni nya nkwanhia na emu me be bọ no se nipa no na ka ne de ne ho anya hwe ni mu nipa so eno no ye be kire kwan ya fa so ye no ni nyina aka nkwanhia asase sisi o mo de abayihu ka abu obi ka akopem ka ahwe ho ni nyina aka ho na nsa mo nsa wom awo ye nsa wom na nsa ni apozi 14 bechem dabe na wotna si aje nkwanhia de asa esunsun madwuma sunsun madwuma so ye ni ne court se obi adi ubone no utimi be hye accident ya ma no sebeti obi di mboni ya mitimi de ba nso obetimi ahye betimi ahye ama ye hwem na so odi force wo se man accident nko ade a yetimi de besen yetimi de akokoye akonfu nyina hye yetimi hye so ma akofa akola na ni accident bebrebe ekoso kwaso mu yehwe mu ye na sa mu di mutintimai de asade abebom kra ni rape case obetimi amani pere ni so atan no be fa akora bi sesi a kohye ne ho akonfu omo nso omo hye omo akonfu ni nyina no so no mumu bi ni mumu bi
ye be hye da aba no so ndina Nyankopɔn tin kodi obi nsokuru wa modua mo angu ai ende o ba du nti ukoye a kwan obefa so obeye wade no e wo ho pa wow enti accident na esie ebetimi akasa nya ni nyina na obroni be kasa e natural oh dabi mfa say mu say 100% a emu be 10% na e natural dodo na ye de nkrofo ahyeda ahyehye obi nso timi ahyeda kotena ka no mu se obɛhyeda ma accident esi obi wo ho a de omo kom carnival akom no obetimi akotena mu create accident no wi onu be film nti time na moja ne be gu no na omo fa bi ye de omo pe tika na yetimu nyina no na nam so no wo bepe moja nti no ye kwa akra wo no so abetem so wo kwa akra ye mo nim kwanhia a wahyehye fe be kwa kodu ba bi na ka na pan es no no kra no watim ne ho se yanka mo na ye bu ha ye create dodo na ye wo mo mahyeda na wo mo so hyehye ye ebetena mu se ensie se de obitimi de bomb hye ne ho ko blast no ejina na obi ka se ye kwan so a enya because se wo hwe akra eye kumase ekwan ya kwanhia ekoso pa tachiman kintampo kwanhia ekoso pa Cape Coast nom ene akra nom en kwanhia ne ekoso pa dodo na free se ya manyofo dapa fosem empe brense na nwen kwa akire na nkankana kwa kumase tu akra de nka anya hwe no nka ye ekwaya bonta China nka kwa ne be 10 lanes but ya hanu mienu no kura hanu mpanyfo ntimi nye ada hom fie peteprepe me kai ma mpanyi do na jekum kofo penso na wonom hye ase be sinne aban ko aban bako a wo ntimi nye we bi no mfiri se ya kwan so a enya no nso nti na nkwanhie bebre no esie eno so obi kana sa obesom sei minia medase ka ekwan ne nya a man nkwanhie nsi se kwan ne nya fitafo ne hunamane fensen ka wonafo because maintenance ne be ye more ekwan a edaso bebre ne timi create accident fi say ye atfat time na me wo wasa kupon no mo be ye atfat fufuro na accident e koso ba ye tena ase ye ho adwuma no na ye driver for no careless obi kuta me fa ne say Cora S na okwa kosan V8 ho o so ties e gu ka ase nye nti obede na wasan ho edaso nti ha nti ye hyase e kire wo mo na atfat kwan no say o tie we na nsu gugu a wanye careful obo biriki do betwen wako one side nti yetu omofo woni ema bi ho ama omote ase nti se ukọ ekropon a atfat no ama accident no aba fom ene na nsunsumsem kakra wo mu yensuo no a yafomfom wo mo no ebufufu e kriti accident ema ye no makasa ye amamle ma omo ma se akofom pa nti accident yi kura baba yi ukọ ho a menye so se bia benya mienu ana miensa kura o mate ne ma bi ase se yentimi mfa nhyɛ kwan a enye no na waka asɛm bi sesi a ma bi sansa na mrefi wosi nsuo nsonsem ba mu bi won mefi e de keke ka ne nti ma wo mo nso butumi fom wo mo ye ene na mbisa wo ene na mse da bresese mprempre Ghana no nso ka ho sansa tano ankobra ofe pra sansuo yi nyina ye nsuo a ye nim se binom tene ekwan mu ya ye bridge afefa so etwa wo man ho ahia ye de gadam se ase nsuo no enti yebetini akase ene na wo mo nso ka ho bia na enti do ensuo no wo mo 80% ensuo no wo mo 80% o mo se de enti na wo mo nso timi eye saade no na amanyofo wo mo 10% ya hemfo no wo mo 60% ade na ahemfo de sa ahemfo de se bie koto ahemfo onye MTT director onye road transport operator na onye eye urban roads mpanyimfo na oni aban mu enti no obekyerechiri mu de amame na ade nyabotre ensuo no ede nti na office ensuo ne ka ho bi ade ba ko a wo se yete ase se ensuo no ne ye bibi Africa ye nyame ene ensuo na nye galamse nko na ese ensuo no ba bi a ahemfo no de ma wo si on setete no se bedo afu kura ne ye twa 100 years abasam 100 ne de ama ensuo se be ye fi enkom enne wo kona se yate proto ama obi a obi tinsu mena ni mu a ene wasi ne dan ene wabɔ na dwaye ede ato nsuo ni na wabɔ ne toilet ene ekɔ nsuo ni se wo ba bi a wotene na wonnom a obi so nnom ne ba bi ina mpanyimfo so me yete ase panyin wo fie ne bia ne wo wuram nti ade a wonim se ya tantade na wokoto agu nsuo no pese nsuo no onye den ba ya hemfo ne di akiri no mkotwa ma wo mo nti na me se wo mo 80% 60%
afi mate ahemfo ne de na se sanse dodo na ansase no ewom se aban de ewom nanso aban ne de ahye mo nananom nsa na mo na me kire wade aban bie no wo asase wo Ghana ha eyo hene na de ma wo ena nka me beka yi aban ne de ahye mo nsa mo de ya aban ne pebi kura na no ya nanaso wo si hospital maako ha ne du baako oba ho na eje won wa bedi nkomo no wa kope bi ama no ene ade ja fe ne mate nananom de na se na se omo nso nhwe ha wo mo twetwetwa nsuo masase ama nkrofo sisi dan ya fili bia ye filling station no ne ade e ba bi kura janan bia ne ade no eni nyina ka ho na ama nkwanhia no nsuo no ebuofu a omo di enya no ese nsuo nananom de no akire mu de akire mi afi ye nhwe amanyofo de no amanyofo no de ne se ye beto abase ya okokuru mu a no de odwan akonsuo nim na sebe wakohye nsemhunu bo ewo nsuo nim sese ye boa no ma ne betena so a obeya ade we di aboa kuro no wo hye ebohye hunu ne bi su sie na ntwie ewo nsuo ho ye beto abaya kononom ha ya ye ko hu se nipa da sane asie na ntwie a MPP flag boniti wo kononom na ntwi mono pa ye sie ne nsuo ho ewo nwabe ho onwu ye ne hye da kotu o mo hye da kotu na wabu se nsuo no odi na ntwie na woni na ntwie so na ntwie ni nipa gina 1k nti ye beto abase ya moja kaguo na esi no menua aya na eno nti na wo se me sha se me ka se duru se ye ne sunsun nyuma ye na cause untimi nka wani kura nguso na wada nyema be hunu wani so no titem bia je se wuyi apa yesa na se ne je se efri sabre yenko ranfi champion mienu aduonu na 2024 no mu enkodu ne dinzemba no mu ya beto aba no be wie de ene na ye wasem go afe na amanyofo no wo modwuma ne be sore pa na onu se amanyo adwuma no so eni bible amanyo sem ni bible okay ahini na wo bible anidi ba wo modie no ni bible wo madwen na wo modie akreti nti nyame ni ho nti wo ye sofo na obeka ho asem se na MPP be wi ni NDC be wi ni a wo ye torofo wow etina na sese de na ye beye konkwanhia na doso obeda obesori bia na no de ayi bola ho meyam hye me Dr. Mensa ayo okutwifa oba so na ne nso ni jese ni bibia yi guo yesesa nte se de emeko ahwe agu ana se ntosi ana jeni na yesesa na mu unim se yeda so wo ye nananom somnom ewo ye gidie wo ye nsuo ni mu a nkasa ne ma we nyina ensi nka mra ba se ka ne tifi no kibenya honhom bi obepage na si nchen maka ne twam Dr. Mensa ne ka de ene ne ye bosu bi din ene bi no sensu ene se ebinum mudu ani kire mu asafo na na mentwa no asafo miamani yagani up to now edaso ho me story no ekoke me friend panyimfo friend environmental fo eno mu di nkomo enkrofo bi asisi won mo dan wo asafo sasu bi ngata kese na ebom akọ na na afie ko bi market wono no ema wo mo de wo mo toilet pipe no atum wo bekọ no behwe na toilet ni bi pie firi mu ebegu so bi nim wo bekọ no papa no be hu se kwabanane ebutumu a wo gya ne nan ho nso pe wo mo toton fish eni ade eti so bi ne kura na nkasa no ana ye ne aye tikrum ama ye de fi e de aka no ya se no to mo nyina aka ho hunia yebewu yebewu se yehunu se eyabosomsem enti ahonhom bo afu pa mo bo afu na ya so asra ma obi be ka se baakofo ensa enso nyame ani kata nti yebesere mpanyimfo ne ahemfo no se yema yani nko yensuo ne ho na yemu hunu se ye ne wo mo nete akwasi de utwe dwan ma na se wo de wo man ne hye ne nsa wo de fa ne kuro wotim fa hye ne nsa we sun fa ne kuro hye ne nsa we sun fa ne kuro hye ne nsa we sun fa ne kuro hye ne nsa na yenhwe tete no na se hawo ne amane beba kuro mu a ne ye bopampim se yale bi wura kuro mu a ye fa bola ne de akroso kwan ne ya amamra mansuo ne ya pra uhu ba bi yale ne bi fira ba ne ko ene ye nyina se ya bosomsem ye jai na ya se ye nsuo metimi hu sofo pa na wo preach tie nsuo didi nsuo atem na wankasa kora na se yi huhum sem firi mu nsuo mu a nipa abra bona nkasa 80% na 70% ye nsuo na wo preach wi ye nsuo na anom ye wo preach wi ye nsuo na de bia nsuo na de si wo no ma sasa na nkasa 75% ye nsuo so nti aduru time se o se ye ma ye ni ko ye nsuo no ho
de bia me program bia me se Ghana ye hwe ye nyame o Israel for Yesu ye omo dia o ba ye nyame ni ye nsu anyankopon dia man se ye mfa ye nsu so ye nsa nyame nsa beka ti ye nsu firi mu a enye yi wo de me se ya bato ya ye bewura mu yi wo bohu wo de ko wachi ko check records abato obi ebeduru anipa ewu Asante de se asase na mahu oh enduru ba bia eno kra wo mampo ko wo campaign no betie say party we ka akonya accident candidate we ka akonya accident amebi ewu amebi prepare ni ade hwese obi kosire makoye campaign a yetimi boaboa baase ano bi firi takora de bi firi nkran se yenkonkohye ho ma na nipa nhunu se nipa doso na sebe de ofa ne firi nkran de ne ko bale bamboy ma ne koye campaign obeto ba wo ho ana wo ko so sebe won fa helicopter ne beko nti wo pentem ensa wonya bi ntie e de accident beba so nti wo mu anim se ade o mu ye ne nye enso nam se sika kura wo mu ntinom de awie nipa adwen sa nipa bebe ye so wo ko campaign ni nyina no fa so be ne wo so muti ha mo se Ghana ye ho kire yen na no mampanyi e ka se IMF mu sika yi o si mu 60% o se mu 40% bi aba ni mu ye ho kire yen o man ni mu be ye den yen hwe o ko ba bi a cash ye to so o de ko yen hwe o mampanyi mahama so o opposition cash ye ono so de to so enti be de na yen no ya te ase mam so o man ni mu o den ti de bi e de pressure na be gumo so because mo o den no ka fa o ka ba ko ye panyi ntimi nka se nante fom ko fa o ka ba ko bi wo to wa ye obi bone a wona mo agi se body gas fuo nyina guide wo se be na o mampanyi kufo obaye president no ni bodyguard obaye president ye hu bodyguard ye de ma no edi ntini yesusu se ye pe bodyguard obi ye sofo ko ba bi agi se bodyguard fo guard no ye hu ye nka obi a wo ye sisifo e na wo ko ba bi a na ofo bodyguard se de be ye obi a wasisi no nkoye na de enye na wo no wo so ni nyame ne nam memi to ya me ne abosom na ma me gi omudi me ko fo bodyguard ayere enti bodyguard ne ho den sen honhom na me yusu na na ampo nso aka se me hu konfo bi a bodyguard na echi da ba se de bi wo ho mo yusu bodyguard fo ni to fom obi oba yusu bodyguard bi a no ya azan o yesisifo e na wasisi obi ye obi wo wa se wo ba me hwase ya ka wo de beba no ntimi nsan fo ka ne nko ko so mi se skata be fa so ti aba mpanyfo ye sere wo mo se mu Ghana mu ye mmere a wo ma ye hu emu ye din a wo ma ye hu me ye wo me mfa se afiwe na me ko 40 years me hu se Ghana ye mmere da de bia o man mu odin enso so hwe ye niema ye wo a ye kura ne ye kira aborofo kwan ye fa so si dan enso so ye ho kire ye nana menua mami mi sa we ni en sorry sese no jise empanyfo mo amunimfo mu ya mbetimi aboa ne ade jise ye ba mo na so ana me kire aba empanyfo a wo mo ne de o man na se wo mo nza jise wo mo ba mo na so menua ana se mo amu betimi aye bibi aboa ye ama nkwanhia ne so ajan se ebrumre bi na hyen bi a friends 207 de ni pampenefo kan se accident besi bi a na 207 accident besi bi a 207 na anu ye hyen bi kan ho a me mpese be bodin eme no wo kwa akra se ye hyen we de okofo ase enne didi mu sa disi be hu ana se we de yani a se mu be dan a enye yi ohini bia wo ni kuro bia wo na mamere wo amanyofo ya omo pre abato kikikiki menye sure se campaign on be no monko ohini bia na so da nti wo ohini no ba from my comfort ade a omo ya nsuo na koma beto ne yam omo nye na fa sum diemra se wo de adwuma we nyina ama me a me nko amede na ma ya adwuma we nkura wo de nyina kuro bia so ne comfort sa okay yo kuro bi wo ho a comfort ni ho ba ohene no wo bosomfo a oya amamede ma nsuo no enti no o se obusa de wo se aman panyimfo ne ba nsuo no amusa wo mo de o mo pe no ahemfo no mo ne aman panyimfo no nkamom na mo nye menye sure se ohene bi betimi atena se ama obi efiri nkran abaye campaign wo no kuro mu a se be asantema wonko yewura ho okura yewura betufo no a kire o de ye ne de enye wanya enye wono nasem na sese ne de duru time se ye ma ye ni nko ye nsuo ne ho ko so bia obafu ka baka to wontwa nsuo na ye besa aba ya draba for timamufo no ya draba fo no
onam no duru nsuo mu kura wo ma ben na nsuo na ben di nsuo no medu na ben be say hwe se wo ye driver ni se wo nam anadwo se wo nam awia se wo nam ahomache wo be duru nsuo ho a to bo ase wo pekura agina na bo ben prensa ne twam unya accident da because wo mo na hu ni se ne bibi na yi a onfanto yi na wo ba se nsuo ne bibi na yi a onfanto yi na wo pa kire ensuo edede de koma ayen nsam so bridge no ansa na abedru bridge no so beye kura nka de gina sima bi na bo aben be semprensa ansa na watwam se na watwam okay ena sa ya na dwoso so a wo be pie bridge no so adum light no ne turo udum no aturo no udum no aturo se onnam kwan mu okora na obetwene ho ama wako yen hwa de bi omo ni ani na omo nam kurum no ana omo nam wiase no on se obetimi anante a oduru ba bia ase wo da na wafiri kwan mu kakra na wasa aba honhom na oba no wonim se unni no enti na se o ma fa nchen because won ne pem asem beto ba ye ne ewani ni de ye hunu na ye nyina nchen ama no a medonya me no bewu asema na wo ke asema dwen ya ko se to da se wonam a bo wan se wa ho original baby se wafiri kwan mu na se ase wo da bia se woni asa aba ho so bo wan na hefa na me ne nam no asa be si kwan mu honhom na oba no wa yi wasi nchen na ono abetwam because wonim se unnim no honhom to oba nti wontimi mpem ni mum se me na mehu so wo ba me no se me gina nchen ma na besene because me wura no besene twam yen hwa Asante memu se ye wura nante aba na wo pia obi betima atanase ya ma na betwam ana e wo se wo sori na di buo ni ani di ede e ma no se wan fa buo ni ani di ama na wo hu a won ka hwe na da wasem beba no se akora wo muade sori ye sori ma hemfo ne ba no na se kire no won ka hwe enye se onye force se sori gina ho na emum ada wo benya wo no se wo muade anye nanim bomo hu di kuro ni ne dia a wa betena mu bi nti se wo ye driver na se wo nam na so wo de me ka adwane uduru bridge so wam se aya ade se ye ma kwanya se adrobafo ni bi mfre enema wo hu ne kwan mu a menua e be je wonsem nti ye se wo mo nya suatra on se first ni wo se benada asase we ye nkoso wo ye bema akọ bohu de wompe yenko ho adwada ye won asase ne da bebre wo ho a yenko asase no so enso so nei hwini ho no ne yama ne hu ti ofise sa na ma we nyina ke kambom e na ama nkwanhia na do so sa ti se yetimi aye ho adwuma de a eso beti kra ese ebeka ye ni aye carelessness ye ta ya awie ye bodwenti ase ye kwaba we die menye kakra nkomra no eno na de sa ebeka ne sunsumsem ni nyina be firim ama ye ne yankase betima boy abrabo a emfa ha obi ama na wo ye driver ni so a wo se o make sure se tem bia snap e wo kam wo betu car na de snap no bia gu tie no ho tie 4 ni nyina se katachi madawroma mu na mu kura yen ba bia enam mu kura se ho ye se ho nye mu na mu nim ti se fort bi kura o me kai hu a na mu nipa ewo mu nti mesrew fa me kodu na se na we de na bosom ya enya bosom na dava me betumi ka na bi kura me ne nsore fo ne nam na afi na me gogogugu woni mi se baabru mu no bobisa wom na bobisa ne mfa mompa ye ensa ehwam wo de bompa nyamete e be hwa de kuro nti ya wo fa nsa ne bo odne sa tutugu fom na ya se nya apatashi kwa depi ensa bia ehwam bia setetena na snap ma ne de nsa fufuo on sensa fufuo hwie gu metu pampan pa ti nyame beti pampan no adede na ekoso beba na wo de abompa ye se ni nyina ye nsagu nsagu nya bone enya abosum sem nsagu nya abosum sem ti sofo kra betimi ayi sofo betimi abompa ye se metuka sofo kwa so da ko no de nsagu ni 4 times ni nyina da yemu sasa haban na ye de sayale ne so mo se abosum sem na bosum be na dua haban da nyame de dua haban Moses nyame amane pomate se de kura na nebi enti no ye bosum ana okay sa Moses poma ne afre dua na homa kire ben eye ahoma eye wowo ene nyame ma ne kotwa yetimi da ne wowo ntina ne wono no de ntimi ne wowo no bi no so ti ase enya bosum sem eye sunsum sem na nanka me maya sore na nso ya besi mitim mami misa obi se ye wa haba bi kro otimi tesha wo ho a na atena kam na nkwanhie si a wo ho betimi esan susumesa
ma kire na me video no da sa esi sunsum nyina asa o te sa susuma san no body ahye wo na san kwanhie si a umbra ampa an Robert ba wonka ho ampa no kure para me ka kire wo wow o bebere kura ye bia o mo frem di adanse e ani atifo mo amunim no yesi abandon de susuma san na de minim ni ya na ya ese bia te de untu bi kodua ofi ho on se wo hwe na haban na obohu na kese na wom sa kese na obeti okay eno kura wanya asem wo court wudi bem ye de wo kono te hye wo ho okay wo be wini asem no na mo di fo de okọ aka kira haban de se wudi fo na mo sere nso wo twitwa nyewo okay se jeli kura wo nkoda eti abusiafo edi no ne abusiapani owusu aduomi moma yenhwe ne nyina ye mo ye ho ban de ewo se ye ne ayetimi ye wo sori anopa check wo four ties ni nyina hwe hu se boat no ebia bobom kama de emmom ye no wamiem kama na aye kama de tie no ese de adwo no upie ya so wo spare wo de ahyem woni bia upie ya opeba bia animanimu a ne apompe wa check wo engine oil no et say no wahwe water tank na ensuo wom na wahwe ni nyina oyiye we nkakra we nya o brake wo check hwe na wutu a enkwanhia be bakra na eso bete se de ye kan ye na obi won ma bosome kra ne car na ne tie ne de wa eche ni hu da de one front one a obefono nkwan nani etie this obi na abontan ka say wo front a na edo ansa no hu we nyina ene di nkwanhia e de abama ye ho eche subscribe say na like na fa wadwenche to asem Pray when in a wow, but see that's on you. Yes, I pray when in a wow, but see that's on you. Yes, I pray.